Also ni asase wura obehunfo gya e di aseda kese ema wo se wotumi kese ni nti ahwe nso obo ye ho bai ame ye ho kwaye se mfo asem so emre nkrofo esere se de wa ho odin be di nsema ebe yachi na ayishira mai eda wase o Yesu din mu amen amen yo ile Nyankopon asese Nyankopon ehu ye mobo na ene no so asa ame ye ho kwaye na ye de na asem bremo e mo anka samunua ene mo dofo apostle Kwarteng ni na say the last week if Friday sunya bi ase na kasafa ase ma ye jana mo dia no ekichi bebre na ye nsenya me ma ho kwaye a ye beto aso ndine no ye to aso ndine no ade sunya no ebeboa bebre nti obi a momodian se obeyi na som no watie ni yie ene kasafa the responsible father ho na say responsible father eja onim na sodie ana na sadie enho asana ne yeka eja onim na asodie da no so onim ana say eja onim na sadie ene ho asama na yeka na minze enkosi na beboa bebre ebedi kai akenka onyame asem no ewo Psalm 103 verse 13 edi kai won se emma eja no modia na enye se wawo ma be wi ase na obeka se emma no ye wodia no asa responsibility bebre no abata ho na no na ne ye beka ho asem na eja bia wutie me ohun se wo asadie bi na yenka won hwai o se eja eyem hye no ne ma ho no se eruade eyem eye ema wona osuo no eno no se Onyankopon no e ka sei ana se David na ene ye e ka Onyankopon ho asem o kire se eja ebia no o ayem hye ema ne ma ye ka compassion dine bia compassionate father ne ho nsem ebre no na ne ye besua o ma illustration bi se de Nyankopon ositie na o de no o de toto eja ene ne ma ho asem o se eja bia no e wo se wonya ayem hye ema ne ma eja bia woni ayem hye bia ana atema ana mpo humoboro bia no ema ne ma no ana ema ne ba no sadio sa eja no o ye useless father ni huni mfaso oni ayem hye bia ma ne ma ono ankasa wawo mo ye fe na paternal feelings eja wana wawo ma abe wi ase bible no e kasa kire ye se eja bia no o ayem hye ma ne ma ndi eja woni tema woni vanse de humoboro bia ana ayem hye bia ma ne ma no onwe ne ma no ho na omoda ache nso emfa ne ho se omoda ache be ye sei omo bibie ni wa efa ne ho hwe mfa ne ho. It doesn't care about the education omo welfare omo health omo life the bibie efa omo pomoden ho omo abrabo ho omo ne ye ho de ombedie de ombenom de onbe fra bibia mfa ne ho so we need plans bia ema ne ma omfa wo mo ho eno de hu papa na ke se sa eja no oye ja onwe ne ma ho na sadie ne ma no da achi wo mabra baba bia na de nye na sem we need plans bia ndi ankwadai eno an se wo ma be wi ase ndi na me se wonwene ema no ne ma no so ade ya ye wodia na wonwene ho na woni tima bia ma na de ne beba ze fie kwaso no ankwa na vi ombeda ne criminals in some mudifo na so ombeda ne notorious people be wi ase no na ombeda ne akromfo no ne niema drugs no wi no ne ma bia emwo nipa nema bebre afi krono ne nema bebre eja wotima ma ne ma no ye behwe ne ho asem ne eja wonitima ema ne ma senkwada ombedidi o ombenum o meshantade o ye ho ne bibi omdo omtiri beto bibia mfa ne ho because nema bi wa your basic needs bi wa onipa brabom food clothing and shelter ebe nipa de ebedie de mekata ye ho de etiri beto woni enya na asem bibia mfa ne ho ndi hase hu pa yi pa obu a oja ne mani nyina de abo oba no a woni ne wo ye no so aida so omoja awade na omunya awade ne nya ho asa na meka be ma bi e wasade se wo ma ahwe wo ma na asane nkosie na ebebo ye pa yi pa na sai ni pa ya oni ya emhie ma ne mai obo ne matiri mo oni se de e bi anya wono kwa na wo ne ma no na sai ni pa ne de ebade betwe na so papa eja bi a wutie me
na woni ayamhye na woni tema ema wo ma bia no ho se daache ebe wi obone se de tie bia ne Nyankopɔn ba twe sa nipa na so pa na wo sa ate bia ni mu asakra wadwene na ebinom so ɛha wo ya boro pa yie pa agyanam bi wo ma wo ma be wiase a aboro pa na wo de wo ma ne tena he wo a onim se daache bia akora na mo hwe ma no a ema no wo nyina o meko ma me ho nti obone matiri moden na emusuo pa yie pa se wo benya sa adwen no na fe die hu kura ne sa kamfo ne amane bere bubu bebre ho a esa hye nkrofo bede ma motumi ye ne ma enye kakamfo wo mebebre se oba onyini wasifie ne wonka ho ti sa be we eme fada ana eja eme ne nyadwen papa mane ba ni hu awoko ni na ne madi na chida edi na me se awoko ni ne mani na chi no so we awoko ni nko ade ene je se onfa ne ma ho na emusuo pa di onim so de te bia ro hwe o mo adaache no o mako ma me side indi na fe ni makura no o mo hu hia no o mo bra bomu o mo asetere mu saa na tetefo no ye mpanimfo bebre nu ayeye a ya nhwe e manom ya wo ma be wi ase ya nhwe ma ya wo ma ya nhwe o mo o bi bia mfa ye ho na bro ya na bebre nu akwa ni mensa de abere ye ma no o mo nyini meto ye o me ba ni yewu ndi ye ya boro ni ade ani dipa bia wo ya boro bia wa wo ma na wo bo matini mo den se de nya una wo mo no due eye boni pa was Bible say eja bia no was so compassionate eja bia eja ese wonya ye hwehye ma ne ba ndi wo na woni tema woni ayemhye bia ma amade a wo ye boni atia awurade pa yie pa na de anim se Nyankopɔn adaroma ena ni bia ba Bible no awurade adaroma ebinom eka mu no kore na fe wi ase ne se de bia esi kuro ni adabe no education e ba bebre nu ano e man ne bebre nu an so ese so mo adwena aboro a ye mpanimfo bi ye omo anhwe omo ma omo siku sem omo dwuma sem bibia amfa omo ma abewiase abebre no ene bebre nu Nyankopɔn ma binum nya ene nyansa no ade so bebre a ede te ye man diwa wotie men ye nhye ni bi mfiri mo pa yie pa na ade ba ko a ehu pa yie pa ne so bo ma bewiase na obi ama no omfa omo na obugya nkwada no abo oba no so ene de emfa won se wona wo yere gya awade ana wona ne nwade nya ho asana meka tipeniye ni ema ye wodia se oba na ti awade asa oda so ene wo ho wonna twam ene ma ho asana meka ne meka responsible father menka irresponsible father eja onim asudi e da no so no anso wona wawo hu pa yi pa e ka abaya bo no wo sam 103 no kire se ejapa wo ayemhye ampa ejapa ne eja o wayemhye ema ne ma caring and loving and compassionate father no one way japa eja wodwen ne ma ho no wodo ne ma na emebia ne ma na koma so no saa eja no na ye ejapa eja ndi wo saa dia wo ye wo emhye wo ma be wiase because I am here no correspond with the name bi ko bia wo emhye bia wodwen obi hu bia no wo emhye ene tema ema ne ma no so the tie bia na de ne ma na koma so ni de obeye bia de abo ne ma ne bia no obeye ndi ejapa bia de wo emhye ma ne ma wodwen ne ma ho ne ma ne da ache wodete ne ma yie wo hwe wo education wo mo apomoden wo mo asetene mu wo mo welfare wo mo apomoden no wo mo baby wo mo tiri beto wo be frɛ wo mo ntema wo mo didiem no wo mo kro ne ba bia fa ne ho bia bi so wona wo ma be bia wona fe ne se ejapa wo ene fa mo die bia de boa wo nti wo mo adwuma suam so bi wo kwa na bia wo de ne ma betima kɔto adwuma no wo mo sua adwuma sa de bia da achi bia nkwa no asasa bɔ ne ahokyere ne ene bi ema da dwene ma wo mo ejapa wo ne fe ne se ejapa education obo modern so de ne ma be ko school na one ma ababo bra o wiase we ne fe ne se ejapa na minim say being a good father is not easy because responsibility be brenu abata ho asade be brenu anti enya de bi a emre nanso na se nipa ye ade ba kwanya kan se oba se hwe oba na de teno firi ne mofra ase na onyini a na so oware ana se oye adwuma de a obituma hwe ne ho de a na asudie no afiri wo so but still no oba no emo bia obehia bia wona setena bre mu de obetimi ye se oboa no bi mu so onyini na odu adulthood no no ankasa afedi wahwe no obia adwuma wa pon adwuma onu na adwuma otimi hwe ne ho ana mpokura afedi waware a wono so wawo de a na afi asudie na da wo so no na afedi afiri wo so na nso na de oba no emo bi obehia bia na de obetimi nkwa de se oboa no Yesu be wi ase no wo kire ye responsible father say de wotie eja onim as na asudie da no so
na irresponsible father amaka so be oye irresponsible father de woni won fa hwe eja woni ma sade woni ma so de da no so woni wo ma be wi ase no anso wo ne ma be wi ase no yesu a kire o kan en Luke chapter 11 Luke chapter 11 to 13 Luke 11:13 o kire o se na mumu hwan ene wo ye eja na ne ba bisa no pa no a obi ma na bo ananso obisa no apata a ode owo be ye apata ma no ananso obisa no kosua o ma na nya nkire 13 na se mo ye ne boyefo enim se de mo de ne pa ma mo ma empra hia na mo agya wo so no emfa honkronkron ma wo mo bisa o se ogusu ye illustration me de kire ye o se mumu hwan ena wo ye agya father take note her father ho hia o so de wodi ka kan se agya se de agya wo ya menhie ma ne ma na sa ne nyankopon so ya menhie nso ema wo mo musuro no how kire o tuyefo kan se me kire wo se agya pa be na ho na ne ba ebusa no van se bia pan no a wodi ebo be ma no obusa no enam meat ya wodi owo ebe ya na mama na obusa kosua a wodi anyanya nkire ebe ya awama no how kire responsible father any responsible father bia hwe ne pa ma ne ma ni ma papa e wa brabo mu e bia obetimi bia ma ne ma de atena se bia no de ma wo mo na irresponsible father de when you provide responsible father or provide has obi or provide eja or provide so responsible father provides no or provide positive things man ma eja pa but the pa man ma sana bible no kan has enye se bia de kan enye se bia musica ana bia me de esikafo ho asam ne yeka ana me de mini bi enye esikafo ho asam ne yeka na me de waka say me de mini be but what you ought to do adea esawo ye responsibility as a father we ye agya ho asam na worka say wo babusa wo busa wo pan no wo busa wo bread de be na de wo de bread am wo babusa wo busa wo say dada fa me ko sua adwuma dada fa me ko school a ana dada ye say mami a dada me yare na say mami skan go to duro no ma fa me ko yare sabia umu aye ne say wo ka agya papa ho asam say ne babusa na de pa o ye de ma no ne babusa ndi aye wo responsibility say wo de ne pa ma wo ma o say mo ye de boyefo ko anyim say de mo ne pa ma mo ma ndi agya papa bia no o provide o ma ne pa o de kusua o de bread any meat any ma papa na irresponsible father so the one so the scorpion or the snake any de keka ho any stone any ma hu pa yi pa agya onim na sudie eda no so irresponsible father onim na sudie ene na sadie a se wo ye yesu bi ene miehunu responsible father or provide ene pa ema ne ma ye provide ne pa ama ye ma na de emfa ho asori a wokro emfa ho se wokro asori ana won kwa asori. It's not a matter of being a religious person. No, we dey a religious person. Ni mo say we father, we eja emfa ho so ye kramoni, emfa ho so ye kristoni, emfa ho asori a wokro. Eja ne yesi eja bia or provide. Or the ne pa ma ne ma. Emfa ho so ye sofo. Emfa ho so ye religious leader, ana elder ana so penny, we Romanian na mother is ni, nya ho asem ne ye ka eja papa ho asem. We dey a natural. Wa wo ma be wiase. Ena nyankopon asudie da wo so senya obi a wo ma be wiase oni tema oni amihie ma ne ma bia na wi enye papa owuo ene asotwen twa sa nipa no eja pa we compassionate eja pa we loving father we caring father odwe ne ma ho wo ma bra bon wo ma asetena ho woni afa ne se eja pa enye se bia enye mini bia asem ne yeka enye se hia me ho asem na me ko me ka Japan ho asem ne sikafo ho asem na me ka di wo wotie me bia tieni ye pa eja bia de ne mabusa no a oye sane yesu kan wo se ebinim the scorpion na ma wo mama ninya nkire na ma ye ma ebinim the snake na ma wo ma ebinim the stone na ma wo ma so obaka chiro za family school obaka just dada me yare na wantimi a wonya se mini bidi a what the scorpion na ma no na scorpion de ma akwada na o pa che ne say o pa what the stone na ma wo ba Bible say irresponsible father no on provide the one provide a enye we de enye se bia mini bio enye sikafo won asa na meka eja o wotema eja o mu maburo ma ne ma so won so wo ma be wi ase eni o so wo hwe ne ma
omo ho na America the one we tie me hwini ye pa disconti ne ma irresponsible father de ne ma ho hia no de so on provide hope bia ma ne ma and that's so bia ni ene ne ma ne ma wa brabom enya se sikafuo wa we tie me you very careful pa enka se me de mini bi asem ne ye ka di wa hwini ya di anam so irresponsible father no provide his stone na enya bread na enya egg na enya meat na ono de negative ne ma no na nsampe na ne ma no ma na criminals and feel say prostitution no ni ade krono ne ma bi emfata ade o se oni woni bi na ajapade ode ma ode bread ma na irresponsible father aja oni ma so die na so die ono so die eno an se on provide na eba sa se wonye yarefo na enya de bi a wo yare wo wi ase de a e wo se wo sam fifire ne hwe wan kasa wo ma anya sa da to benya so twen sam fifire ne hwe fa hwe wan kasa wo ma wo mo se wan sam fifire wan fa hwe wo ma da to benya so twen amani beba wo so o se beba wo so sam fifire ji se sai a ni se bi a yade emma hwe mu no eye obligation enya option emma hwe mu nya se me pa ene eyenhye obligation me bia wo baba wiase bia waso die se wo wo ma enye se me pa meye eye bone wo awurade anim agya woni na sade anana so die no adano so no ana ne babusa na pa no a obi mpokura won fa ma no o se kwa won fa hwene ma obi woni tiri mu wode mpa ye pa na o si so betima hwene ma na no ska wonya nyina wode guma so ema sem emadamas no din ska guro na nipa sa na wi ye die ebe wi ni musuo pa ye pa hu pa ye pa duwa wo tie me fa semi eto akoma so pa na ebetimi aboa yie na eja bia de eja pa no maka se o provide o de pa no ma ni mo mi se o be kan se mini bi irresponsible father mini bi de ye mfa tutuka o ye mfa kan se mini bi de hwe na wo ma ba wi ase mini bi na wo de tena se erituka ugo fradi a wo se mini bi hwe ye mfa tutuka abrabonye sa na ebo bra ndi irresponsible father make can say oh she say enhamadwene enhame sa me kra me no papa wo me kra me ya hweme me sa si ya na me fam wo no so fam hwe ne wo keka sa no de o keka no me si so mbra me bra kwa nya bi ni papa wa hweme eni je so o papa de boni o ye na sa na wo so ye bie esa boni ye papa ni twa to sa bi ne be se ye twa na eye boni pa ye pa sa statement say na irresponsible ayi and ni see a man sembi eba ye mani da so bi mrabra bom wo se ne babusa ne pa no a o provide na se munu ne pa wo se na se ma mo ye ade boyefo ni se de mo ne pa ma ma and the way they wodi ne pa e ma wo ma nya me ye presby ni me ye methodist ni me ye kremoni wa wo ma enya sorry asem di wa wotie me ni ye pa ndi wo ka kire obasem en hama dwene me ni bi ko ma no nya me nkwa na mo wo nsem ebere ye nka sempa nkyere ye ma ehu pa ye pa eja bia de enya se eja wo tena wo na nka se ehia me obi o se wa na wo hwe wo ma obi hwe wo ma eboa wo a ene good news praise God but as one obi am na am one na se oboa ho one responsibility senka di animsa adisuen ko si e ba boa nse bia wo nua bi no oboa wo asew bi wase eboa wo ma ehwe mu a enye enkanye wase na responsibility demo ebia ne banti na wo ya sa eno so ene wa ya de obi boa wo betima boa obi bia na oboa no nyame mesira wo na so no wo de wase de se wa wo ma be wi ase de enso oboa no wadamfo bi no oboa wo enwo wabra bomu a enye se responsibility wo wase de waso de da wo so no ena ese wo ye ne obi boa wo de a praise God ndi ya say ehwe ni ye pa Abraham okanya Genesis chapter 11 Genesis chapter 11 27 to 28 ya 11 27 to 28 that's our 20 Genesis 12 14 Abraham time a lot oba pa wu ye no no fa asen no fa na hwe no one ne konante boa no eni ebi oba pa wu na ma me wu na sa samoto dia oni eni ebetimi aboa na sa wo party ase dia enso wo pa ohwe wo na ntimo ya wo ma ba wi ase ya gia o mo sa no asotwe ba ya so na enye Abraham ofa no fa so lot hwe eye papa se edume bi a
abusua mu nso no ɛyɛ wasade sɛ onyame hyira wo a wobɛtuma boa abusua a woboa mo nso a mfomso bi ani ho ne mmom ɛmfa wo ɛnyɛ agya no asɛdeɛ sɛ ɛyɛ kyinkyina a ne mmom wo ba deɛ ɛyɛ kyinkyina a wo ba deɛ ɛyɛ kyinkyina a ɛwɔ asɛdeɛ yɛhwɛ ne nso bebree da menim sɛ onyankopɔn asɛm a ɔde ma yɛ no ɛsiesie na asɛm no nkosie no ɛbɛboa di baabi a di ha sɛ Abraham ɔfa ne hwɛɛ no na menim sɛ baabi ɛdi agyadeɛ no wɔpa wu a na wabusua asa baabi ɛdi nadeɛ deɛ wona wu a na wabusua asa nti baabi ɛdi agyadeɛ biara deɛ sɛ wo mmaa nko adeɛ a wase ahye baabi ɛdi agyadeɛ deɛ wo mmarima a na wo asefoɔ nti ne mmom nyinaa ne deɛ ɛyɛ abrabɔ nti di nyame de bɛma wo biara no fa ho animuonyam ɛma Awurade nti menim sɛ asɛm nkosi ɛbɛboa yɛ paa yie paa na afei nso agya biara wɔsɛ wotire ne wɔ ma agya biara fada bi wɔsɛ wotire ne wɔ ma okae onyame asɛm no ɛwɔ Proverbs 22:6 a ɔsɛ agya biara no ɛsɛ kyerɛ akwadaa no kwampa a wɔmfa soɔ nti agya wɔsɛ wɔtete wɔ ma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnyini a wɔbɛtuma bɛyɛ panin papa na nabrabɔ mu no ne ho ɔtɔ no ɛnyɛ obi na ɛsɛ wɔtete wɔ ma ma wowɔ wotire ne wɔ ma ma wowɔ yɛ wasɛdeɛ ɛnyɛ asɔre na ɛsɛ ɛtete wɔ ma ɛma wowɔ ɛnyɛ sukuu na ɛsɛ ɛtete wɔ ma ɛma wowɔ ɛnyɛ sukuu ne mu wankasa na wɔsɛ wɔtete wɔ ma ansa na sukuu ababoa wɔ mo ansa na asɔre ababoa mo nti wo ma abɛwi ase wo na ɔma no tete fie wo na wɔsɛ wɔkyerɛ akwadaa no deɛ ɛsɛ wɔyɛ sɛ fie nyansa a wɔakyerɛ no abrabɔ mu ne asetena mu wɔsɛ kyerɛ wɔ ba nyansa nti nyɛ sukuu na ɛsɛ kyerɛ yɛ ma nyansa ɛnyɛ sukuu na ɛsɛ tete yɛ ma ɛma yɛ ne agya abɔ wɔ mo so ɛnyɛ asɔre na ɛsɛ tete yɛ ma ma yɛ wawo ba bɛwi ase ɛwɔ asɛde sɛ asɛ agya wɔde te wɔ ma ansa na asɔre nso ababoa no ansa na sukuu ababoa no na yɛanyɛ saa ne yɛgya yɛ ma saa na nsa pɛ na nkwadaa no wɔn mo asɛn na ɛnyame asɛm nti wa wotie me yie paa na afei nso ɛwɔ sɛ agya bia father child relationship nso ehia ɛsɛ agya bia ɔno ɔma so tena kama ɛwɔ sɛ ɔne yɛ ma tena kama paa yie paa na yɛne ɔmo yɛ free na yɛtumi de yɛ ho yɛ living example ɛma wɔn mo abrabɔ mu ɛnyɛ sɛ bia wo deɛ wo smoke na ka kyerɛ ɔba sɛ gya smoking no smoking yɛ akwadaa ɔhwɛ deɛ woyɛ nti yɛnyɛ mmerɛ ma yɛ mma yɛma yɛni nko wɔ mo na ɔmo nyina atumi aboa wɔ mo Abraham no ka Bible sɛ menim sɛ Abraham de ɔbɛyɛ tene ma nti mɛma deɛ mɛka fa Abraham biara nso abam Genesis chapter 18 twerɛ 17 to 19 Onyankopɔn sɛ menim sɛ Abraham de ɔbɛyɛ tene ma yie wɔ Nyamesuro mu ama ne matini abasom ne nti yɛwɔ sɛ wɔde te ɔma wɔ Nyamesuro mu as a good Christian biara no ɛwɔ sɛ wɔne ɔma tena seɛ na wɔkyerɛkyerɛ ɔmo Nyamesom abrabɔ mu nkwadaa na ɔmo di ɔmo num nipa ɔmo adamfo bi biara mu na hwɛ ɔmo daakye ɔmo oni kɔ ɔmo ɛna kyerɛ sɛ woyɛ agya papa ne mo nya sɛ agya nkwadaa no saa ɔka Bible no ɔsɛ menim sɛ Abraham bɛde te ne ma Samuel de te ne ma ɛwɔ Awurade mu ɔmo nyini ɔmo amfa na kwa nso no ɛnyɛ n'asɛm a wɔwie ne deɛ wode te ɔma wɔ Nyamesuro mu na amfa Nyamesuro no anyɛ dwuma a wɔwie wo deɛ ne nso deɛ wobɛtumi ayɛ biara de aboa wɔ ma biara no awɔ mo daakye biara no yɛnyɛ mo wɔ mo ɛna ɛfɛ ne Nyamesom 1 Samuel 8 1 to 13 1 to 3 abɛhunu na afei nso ade baako wɔ mu no sɛ children are blessing from the Lord ɛma ɛyɛ nhyira a ɛfiri Onyankopɔn a wɔde ama kae Psalm 127 3 to 5 Psalm 127 3 to 5 nti agya biara te aseɛ sɛ wɔse children are blessing from the Lord ɛma yɛ nhyira bi a Nyankopɔn de ma na nhyira biara nso na asɛdeɛ na akontabuo bata ho nhyira biara nso asɛdeɛ ne akontabuo bata ho. As with all blessings, there is accountability and responsibility. Ɔsɛ nipa bi ate aseɛ saa sɛ ahyɛdeɛ nhyira bi Nyankopɔn mfa ma wɔ kwa Onyankopɔn ma wonya sika kwa Onyankopɔn ɔnhyɛ wo nimonyam kwa akontabuo bata ho na wo asɛdeɛ bi nso bata ho nti ɛma Nyankopɔn de wɔn mama yɛ wɔn mfo mama yɛ kwa yɛbɛbu wɔn ho akonta wɔde tew bɛyi na wɔba sɛe na wɔba stade sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ nneɛma bɔne adwaman wɔ mu hwee daakye bia na sɛ wo mfom soɔ na ama na basa wo akontabuo uma boss sa wo wiase na ama boss sa wo wiase na wo wanka se wan sami fire amfa nhwe wo ma na amfa nhwe wo ma na wo jai wanka sa wo ma wo na mo sa asotwe kasia pa na ubenya duwa wo tie menti enhira ema ye nhira anya Nyankopɔn de ma na enhira bia nso na asade responsibility and accountability bata ho say na wo si hwe wo ma say na wo si ene wo ma esetina hwe ni nti yehwe ni yie pa so wan hwe wo ma yie no mo say ya daachi bia wo bubu mu akonta so Nyankopɔn no anya de tene de a na se wo yie bi na anya yie dia se na nya wasem a wo ka nyame asem o Job chapter 1 to 4 Job chapter 1 4
4 to 5 for no do bon so o dwen ma ho or compassionate father or bomb pa ma ne ma or to ne ma yie or provide and never bebre no ama ne ma because we japa okay yan ka Genesis on ka Genesis 48:22 so a okay Genesis chapter 48:22 so a Jacob no so omu nyina be wu no omu so breast esa mi fre eja na ma papa ma wo ba e ba wo ma eja bia de se ahoden bia wo bia betima e bia ma wo ma ansa na wo bia no ye wan na wo ma be wi ase ti sa na anti Jacob yen ka ka kire bi wo ho ka kire bi mi ade 22 wo se na me de mama wasa ase ka kire bi e boro wunu ya na me de so me de mia me nkranta ne metadua na menyaae amorefo nse me bre me sam fifire na menya asase no na me mo nyina mama me mane nyina obia wona de obia na wo Joseph de mama wo de kese eja wo tumi se obetumi adobo obi ne de ba de se wo ma obia de eja bia de se eja bia de wo se wo sam fifire na se betumi nko ade ade achi bia no wo ma ne uwu achi ni o matimi nya wo mfa so ya asade enti yenye very careful pa the eja bia the eka nyina no enye se bia man kan mo dan kan ho enye mema enye se bia man kan ho no ba de wo de wunya ska na wo de abo wan kasa ho bra na wo don se sumu ano na wo hwe de be ma no ye konse de men kan o da bi oba o kan ho ba de wo de wo ye boafo e won kwada ne hwem na wo mo teti mo oba bia de wo ye boafo nem mom asudie ne de be ma no so na da be ma ne na so da na da ne mo ba de bible mo de oba ye boafo ye de ti ye ma ye rezi wo mo oba obo bi nanso oba de wo ye boafo ne be ma ne de wo na da wo so de ye hu ya asade ye ndina asa ma mutum kono fo no mo kono mutum ye adwuma na mo mutum ye hwe wo mo ma na me bo won se mebre ka mebre na me se bre sem no ye be kan se mebre pa yie pa ndize ndi be ma onim na sit na onim asudi ya dalo so no ohwe ne mayie enya se bia ni ma ba ya de fo ni pakase fo ni fam na ho odin mu de obetimi de wo ye ma ne ma enti eja o compassionate bia no wona eja papa eja o wotema o emhye ma ne ma ne wo dwen ne ma ho ne wo to ne ma akwan yie no enya se wo yesikani dabi enya ize kura ba da Onyankopon asem ho enti wo yo ba won so ka ho bi wo bua bi wo ya mada ne mo se odomu ana timamu de enya se bia Bible se eja angasa diwaja ni ne mo edura ni die mu dia eja ne na nyina wo ka ho bi wo se obi a wotie wantie o ma me na wo pasem bia no emuso ba wo so ne mo eja no na ne medi na chie eja wo na wo ya wasadi ndu ka Bible na emfa wo ntwato o quotation o kai 2 Corinthians 12:14 Paul se enye emma na epa si epa ade ade sie ejanom ne mo eja na epa ade ade sie wo ma eni de Jacob wo be wu no o ma ne manu se abrabo se na mabo kakra bi ami sam mi fire mi nya ya bia no me ma mu die nie eni fire be na won so wu sam na de abo wo ma da ache na wu a na wu ni wa wo ma no so wo ma mebre eni be ye bre wo wi ase nyina se ye papa no ma hwe wo mo amwa ye afa na nya bebre wan ka wo didi kwa o mo papa bi ni eni mi so papa amwa mo kura wa brabo na so o papa wa amwa na enne wanyini abo ho wate enya hwe wo timi abo na chi na eno so emre nsem no metu ho fo enti na wa wutie me se wa wo ma ba wiase a hu se responsible father bia na de wo responsibilities bi asa o ye to wa wutie me wagya wa sari ato a eyemusuo kanya ho wa wo ma ba wiase de wa sari wa anya wa sari pa owuo bato enhira bi na ngopon de ma bia no responsibility na accountability e bata ho wonya mfa Awurade a Yesu se wo kra na waje nkwa fa ho ma Awurade hu mo no matina mu no mfa bɔ ne bia nkyɛw na di nkyerɛkyerɛ papa ya chi ye bɔ mpaye ɔsoro ne asase wura mo brohunfo agya ene wasɛm waba me de asɛm ni aba nyina a ɛhyɛ wɔn nsa de odi asɛm mfo bi ba de mesro bi nani hyira wo man Ghana man asomdue ede nkɔfo nyina hyɛ wɔn nsa eda wase o Yesu Kristo din mu amen.